Adom TV Premtobre Kasee na oguso ehwe na yensan kwa chire biem na asantemantamu bofra mfie numa na wato na nanom nsiado esan eduro bi a pharmacy shop bi e wokuma se de ma no entiado ye pharmacy council mpanifo ni nkomo manager wa asantemantamu Owura Benjamin Kwatin emse na homa na ne na enimu ayenti ye nyane biemu a ye de ne beba na Owura Kwatin abaso Mayantoa Kasee no so na yenkonsam fofromu na ene ukwa Adansi Asokwa abaton pesua no eso a NPP delegate wo hodie wo nyina so wode wachitai no emma mampani abede akire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumian se onye obi a obetu won franka ma won wo 2024 abato Kasee no a edaye ni mampani ko ho ensra ena wo mude sansemi etudwa Kwame Ewusu eye NPP amanyoko ne fa ewo Adansi Asokwa abaton pesua so no dwem tenani abra wone Adom Kasee amaniboni Isaac no menyo etwetwe nkomo no ene wachire mu se ndisi amanyoko no mu no mampanyin dada Ivan Satamel sa wanya ne ba bi kro no na woye mampanyin abedi akire sanso ena mampanyin dada Dondramani Mahama so na woye mampanyin abedi akire a ewi akire no wonum etumi beye oman empanyinfo nanso NPP amanyoko no mu de ebra Aliu Mahama no ono so eye mampani abedi akire ekogina yesenk wo pre ababedi amanyoko nanim naka watumi ababe mampanyin no wonum anto abana amano ne senti wonum amanyoko ma wonum eyesi ahenefo no wonum ama wani ada hopa nya de se obema saade no asibiom wakire mu se wonu amu wonum emna hyebedwani KT Hammond mensini krache coordinators ene esi ahenefo nyina wonum edi wonum achitaye emma omampani abedi akire Dr. Mahmoud Bawumian said de break the 8 eda NPP amanyoko nani so no obetumi edru hom me ka se me kiramo adentina ban dada NDC aban mampani dada runners of Atamas the no vice president Atamas eba be president edru MPP so no mampani dada kofo ya falu Muhammad ede vice president edru so ya mfana ama ya lusui eno dan che Miss be president no of John Dramani Muhammad former president and vice president ono so be president Adanti na edu yeso a ye de ye beda ye nsa ne se ye beda ye nya hwe ba bi ne asa kwa kan foforo mina me ka chodi wo hunu ba ko hunu mprenu ye mba se ba hunu biye mu no me hu biye mu de me biye mu de ye nka me biye mu da etina people for CP se ye de Dr. Alhaji Mahmoud Bawumian ya de ne kwone da ko beki Andrew Edubuahen eye mensini krache wa Adansi Asokwa ono so da na di se enipa du ya wonum nyina kofa krata wo press obabedi NPP amanyoko nanim no wonum nyina esefata si wotimi enya sa edibre no nanso mampanyin dada Dondramani Mahama ndisi amanyoko na to abayi no se woni wonum amanyoko nanim no wo men Dr. Mahmoud Bawumian ewo bibia mu sent wonum de obobosomi aba wo beto no afimpinu ani edunum yensan mu no wonum edi wonum achitaye oham chichemu eduokno ena emma mampanyin abedi akire. The mechanism Adansi Asokwa say it is possible. Me a chief executive and I declare the support. And as because Adansi Asokwa say it is possible. But the candidates ni na aya omo timi edi part no anim. But the one say the media aya Alhaji His Excellency abaya Vice President waye aya the transformational policies are what they go akwemu ade ama oman na the use of any so ade huru ebebra ye gidi se wono ne de no ko akona ebeboa